na mekai wo se yebedi enkomo ahodo bi sanso na brepemu no anigidie mu nsem ahosepe ebeba brepemu so yebefo kwa pepo no ne akwa abna poku ahwene ho ne akwhwe sene kwa ground society ho no mo aye kama ho aba peso anase ho no tse eye kwa multimedia yen enesi emetri so enti ho se de adwumadie ni bekọ no pomponso no na yede ne nyina esomba for now yenhwe na online stories ahodo yegu adomonline.com no afi myjoyonline.com yeni mu nkomo tew na we bisco SHS fire outbreaks leaves one injured ye kasie mu no ye de somo se assistant prefect baako wabra eja no eto hodomo no wo ka dan ni mu omo pre na wo pie ye no na wo so de ne ko ye tamale aban ayaresa bia sabre hodomo a woje ayarehwe aye abrehosempa ewo eye tifi mantem no emu na your pictures nyina wo ho sade enkwada no niema ewo dan ni mu ahye books o na atete sa na egu ho no ya no ayabre ho sempa boys dormitory ya no ewo ehonomo afi kra no eye prefect ne da bre no ehonomo na se agye eto ye nti sade fire service mpanimfo so ko ye a omuwedi afutuo ma ye nyina no emu enchemu ye de ama dada wakase no so na brantie na Alhassa Rafiu visi aduonu baako wono na sabre ne ho ka adwamu a wodata Maria Bayare sabia ya woje ayarehwe e wo horom nti emu nchemu no okoye adomonline.com ansem no eguo we 1 dead 14 injured accident at Winneba Junction na ya semu ye ka na ye jai ka sa kwan ne so no ankasa no sa Cape Coast kwan ne so no ye nhyada hu ne ye hye ho hyen e na kyese emuntum ayese sebi konko a onse ye twitwa ne etimi odi mmere kokonko ne hye nantem sei na ade seka asi mu twitwa wi ade ye aboboso ne ade ye ka wi na ade ahoma soso na wutwi wanhwe abeka se mmere kokonko e na akyese emuntum da ho no sa no we ye hyen ya na so nipa o ehyen ya na so nipa mu no ho ma ese kyese duhye ni baako watoa nananom ewonse adu ma afoforo beye edunan na wo mo so prepare ya emu eden nti we no okoye adomonline.com a egu hodom yenhwe ECG cuts power to Amansia South DC is home na say ECG wo mani abre papa wo se eka no ubetumi ade wo mo nyanso so mu ni hawo ombaba betwam simple krasan so mo peska e de abadwumakuo do ho ebra na owura mu a omu chem so mkodu ho no nwumre be no miensa no asa 3 pm na enkane akese ye sisi so se na omo de hwede ye o so omo de hwede ye wo fie ho no mo na ayare ho sempa 3:42 pm e na omo ko sa opanyini efie na omo ko opanyini fie no omo hunu se floodlights akese ye ye de hwe kwan anadwe ye o wo ma so ni nyina si so e wo fie ho no mako 94 e na kyese esi so e na ECG Revenue Protection Task Force no wo mo ko ye aja kyese asante mantemo director edema ECG David Bodi asamwa na wodi ekira kyese o makwa akotwa opanyini enka ne wenso ye kase mu ye de mamutu community police assistant beating for alleged fraud na ni nyina no ye se obuchiremu a wo mo anum nuboni bi aposifo atumi achi wo mu nipa ba akwa akotum na community assistant police fo bi ekwa kire mrantians mo ma 1000 Ghana de be ma commander 1000 pe de be ma commander na commander yi mo nipa na ma mo jisika na yesa o ma yebukata na mrantians hwe ye 1000 mo age adi ene so o ma kire o ma abro o ma ba akoda konfo no che na ba akoso so diary sabia foforo na video no ebra na hwe wo ma ne kuta kwabrane no wodi bonitiri baku no na video ne ba ye no hwa enipa kuo no mo di kan ko atake abrantie no odi nkan no se enipa kuo no a na sai kokko atake ba ko no 33 years no enti ukọ eye adomonline.com a ensem no dodo no egu ho no abegya bi na afei wakenkan na wonso wanyamu enkyirase so far enye local stories enko an egu ho foreign stories e wo ho go away for prices yes so betie afei kwa no VGMA new artist category ba me draws major hints of presidential bait Ghana Water Company Limited starts exercise and afei no Aston Villa beat Port Chelsea and the Chelsea the enim say the aye no am say akase omode be kwakwaje ebura ya toton na o mache eni kube na ye nyina awe ne kakra o ye Chelsea fan so akafra wate abusua ye dan ye ho aba na nkwobo twetwe ewu akire na ya fofide ni nti no ye be kwa ne boko ye nyiri mu dendenden sanse enim se waje bragege adamu a wo hwe ye mo ache ye da se wo hwe bedwama no che wa bani medame ho aba